akonya ebu ana no sofo safo Jimmy ene bu akonya ni srama ya srama ko yeli sofo safo Jimmy so otena so sa man transfer nyansa kwaso ana ono so ni na mo no to no ka se na no oten chepe mo ba te ko te ene odi bubu akonya no etu hwe sabe me bay ene safo wantimi amma be chanu kan ko ba bi kakra safo papa me chawo no pa wote sai o ma me wo ye Awurade Isra no ma nkwane ahoden ahobrase wadwuma de a oyo onyamdwuma onyam Isra wate o ma nkwane ahoden woni anum nyina wone wo ho adwepa ne sa onyam Isra ebi nso o mo so odi woni ho adwepa so onko no so fo onko gibi baby a wo hwe ye bia onyam Isra omi atom opambo oberema bada kwa yato ebu afọ ne Awurade Isra ni panyina